abrante no ye to no enye san dabi enipa ne planning aye ye fancy so atema for the planning so bekum boy no Paul bie na no ka asem bi mre bi se has be ko relegation there eni so atema ko relegation sa asem no kai no na de chi ye no mu frɛ no personal e ka che ne se ombeku no so onima matem ne ba ho a oni akiri embabi enye sa ne body be ka ho na team no aba ampa so Paul body aka sunan sa branch ne target ansa kwa no beko intra make us target nse be ya wadanum mini Polish yai ewo ye fra ba bi asokore mampon na Polish na station wa wono so da bia ne moto no kontoko flag si so me ka mi yusu no ma brand mu na kotoko enti so wo hume kwa na ni toka ni ma o fra me disana ho no fra me chama na me gina no ba no si ye be ko yi na me se Polish be ukra me hwe wo no se chama ade ma ade na me so da na bom no kotoko bass no me ho se moja gum ba de park ni si ayi bass si baby moja gum na me ba no wo na wo do sa gubu ja bass no ho enti mi busa wo se Pole ade asem aka cha se me de minimo asem aka cha me an on the 30th of November 2024 Pole frame me anopa se so te ma for friend se oba ho bekunu me ka che ne se okọ sata na ye wuntumi sports and okọ kineben and the adwoma onye host program no na me ka se okọ a on ka ne enti wona wo tie mi nyina no engogo sa 30th no November no wuntumi sports ama ye fan say Pole kan ho no me say so te ma for tete no so bekunu Pole wo no wuye no timpani na ye gina shows no onimgo sa wo no bi eya me de so mu so ma che no me say onimwo no bi aya plan work mo plan na ye say boy no beku no because no modi ka che no e no okoya kwampo no omi o ma so mani mura park ne so omo ka chen say wo ye ma nwura so aya den ni pa dom egu park ne so no Pole nkwa na papa no be ka che say wodi na tam enti ye ma Pole sa sole ko bu nkotodwe so papa na pa ne chawo dentia nko mu ma na pien say to na ni wo boy ne so no me yes no obuso mane hwebo no bia o de mani pien ko omo pia ko no ga ba ko ye radio presenter o ye adwuma papa no enko obo Pole asum ewo gate na wo boy na ekotro se na gang ne so aba o gina ho enti okoto ya no de sika ne won nte Adesha ha ye too much GHS so mesre wa fe ni wahumi a bomode na subscribe like na share video no e fama me na bobel no se be ya upload bia tuma obetumi anya bia hwe na wanya bi asie Ghana adeche bia ye tinse fofo na rehosem a ye nzaka ye nyina ye nua be ma Pole ehia ne nkwanhie wu na asedi ewu ni sitie na ekokoba ye no dodo na e na ahya ase kan sem e de efa ho ene ye hia wodifo gidigidi a me kyeremu papa yi wo ye obi a na oban ni yie papa na bra wo betu sa kwan yi wo frɛ no e ka kyerɛ ne sɛ niema ba ko mienu wo yi e wo kwan mu ti ka be ye kranka mo onko nanso Pole akɔyɛ na dwumadi a wodi na wo se wokɔ na no na kwafa asanka nsu ewu e de e ba ye ne ye nsanka wodifo gidigidi e wo mpɛn ye bebi fa no na afɛ ni agbonsam ni mu asiko ye ne ti ka me ho e ni amfa ye nkomo no ahyehyɛ Mejo sumini aba na abrabo mo ti sɛ abrabo mu de boko kra nya boko sa isanse ni bre na aba yani eda mojam dofo pa ba ko fi yansa nti yani bre pa na aba but wonam mu de meka se boko jama kase papa mo boni mo yemfa seda ema no bigidi ye se mi akasa me ba e me hu ne se wani atutu aka wonsem abrantie Pole ni wo ye ba yi Ghana fododo na aka nsem e de fa ho wakoye obi a na wo ben no na woni ne gi nkomo mo kon nakra na no e die na abeka e de afa e yesanse me tia too much TV tiefo ni arefo nyina na me se tiefo nyina se unya subscribe ya subscribe channel na share na unia nya bi enhwe masema me ka nyina nso wiase gwebi enda hokwa nti transidi na tie sanse no we nyina bi me tia brechefo a me tia ye manga na mu wona wa brechire afutu akra me de mo sa wona ba
nti wo pia sisi owu yie otai bia nso nti a wo awurade makwan ebie Amen. ye nyina ye nim Donald Trump ani abere pam before akodi pa sɛ wo ni pipa awurade Nyankopɔn fa wo nsie Amen. ye hu da kɔpem sɛ wo nsa bɛka ɛkwan mie ma obi bia Amen. yo na machia ye nua bɛma pole yere ne mma ne maame ne n'abusua nyinaa obi bia ya akɔ na machia me nua pole yere ne mma ne maame ne n'abusua nyinaa ne ma omu nyinaa ya akɔ adeɛ kɛseɛ pa na ato mani titiri kɔtɔkɔ abusua nyinaa adeɛ ato ani ɛnɛ mi nim kwan bɛfa sɛ bɛte kɔtɔkɔ mu nsɛm yɛbɛnya anigye afiri mu ɛfiri sɛ ɔno nipa ɛsɛ ne wɔtɔn kɔtɔkɔ abɔnten baabiaa wohu bia wohu kɔtɔkɔ na makyerɛ football fans nyinaa adeɛ ato ani asɛm a ɛwɔ hɔ nie yo menea wobusaa me ɛbu nsɛm ɛnokorɛ pole yɛ madamfo na yɛwɔ adamfo bebree hɔ na adamfo bi wɔ no ma monam wohu wei a wohu wei wone wei na ɛkɔba yɛdeɛ no na ɛyɛ park so bɛɛ 5 years na me pole kɔhyiaeɛ na de wei a wɔsiteɛ ne ho anika no ma yɛyɛ adamfo nti foro so yɛdi nkɔmmɔ ɛkasa ɔfrɛ me chairman na me so me de me fɛ ne pole na nti yɛdi nkɔmmɔ kɔba ɛyɛ bibia gye sɛ yɛnante mmom ɛyɛ friends a Nti dodoɔ na kwan hyɛ dɛ ho dabi obi a dodoɔ no kɔ nim sɛ menim pole mpo agye sɛ bi afon so anaa yɛbɛkɔ a na wafrɛ me kyɛre na yɛbɛkɔ me de mayɛ sɛ bia me ma anaa sisi na mene yɛ free nti sɛ ɔbɛkɔ koraa nsɛm bebree wɔ a odi kan anim di ho nkɔmmɔ ansa saa na wakɔ na deɛ mpɛ sɛ nnipa nyinaa hyɛ no nso ne sɛ aberanteɛ no deɛ too no no ɛnyɛ ɛsan dabi nnipa ne plane ɛyɛ yɛfɛ nsɛ nsuatɛmanfo no plane sɛ ɔbɛkum bɔɛ no ɛdi nti no bɛ plane sɛ kɔtɔkɔfoɔ no dodoɔ na na ɛbɔbɔ na pole nko a na ɛbɛsi pole bie na no ka asɛm bi mmerɛ bi sɛ Hearts bɛkɔ relegation deɛ ɛne nsuatɛman kɔ relegation saa asɛm na ɔkaeɛ no na ade kyeeɛ no mu frɛ no personal ɛka kyerɛ ne sɛ ɔmbɛku no sɛ ɔnim a mmatam ne ɛba hɔ a ɔni akyiri ɛmba bi ɛnyɛ saa ne body bɛka hɔ na tim no aba ampa nso pole body aka sunwan wei a meka nyinaa meka bɛsi bambɔ a ɛwɔ sɛ nipa kra nya bambɔ sunsum ne honam mu wo wiase wo sɛ ɔtena sɛ kyɛ na wowie wo nkwa no di yɛkɔ a yɛbɛ deɛ wɔdwene ho no wonim no obi pɛ wo bɔne obi pɛ wo nimguaseɛ but wonim no ɛnam sɛ woho nwini obi yɛ ho bɔne nti sɛ wonwene obi ho no nkyerɛ sɛ obi nyina wo ho adɔfo no ma ɛtie me ntie no ntie no yie sɛ yɛnnua no awuwu yɛayɛ a ɛkyerɛ sɛ wonam wokɔ ne yɛabɔ ho pɔ sɛ sɛ ne bɛsi ɛso na wonim wei yɛ asuadeɛ ma ne yɛte asase so nyinaa sɛ wiase wonam apɛ bambɔ yɛwɔ tumi a ɛbɔ nipa ba ma ɔtra se kyɛ dabi sɛ wo aburokyɛre nkyerɛ sɛ woapa bambɔ ho ɛdeɛ wofifie wofiri abusua mu yɛfrɛ wo baabi a yɛnya wo sɛ woakwantuo ma nkyerɛ sɛ yɛbɔ ho ba yɛnyɛ yi o ebi wɔ no ma wawaleɛ na ɛwɔ sɛ ohia bambɔ w'adwuma no a woyɛ na ohia bambɔ w'asetena na ɛwɔ sɛ ohia bambɔ wote akwantuo mu ɛnso wobɛso da bia na wɔ Ghana wobɛso da ate school dam wobɛso da wɔ bɔɔla so ɛkyerɛ sɛ wone bambɔ ɛde tam bi ɛtumi fa wo sunsum no ɛtumi fa wo kra no ɛde yɛ deɛ wɔ sɛ ɛde yɛ Ogidigidi wɔn sɛ nsuatremanfoɔ yi wɔn mo ne kɔtɔkɔfoɔ anya kɛnsie ma yɛsɛ wɔn hyɛ kɔtɔkɔfoɔ kora nti me hu ne sɛ ɛnyɛ no na ebi yɛde yɛhi ahyɛ wɔn mu nti ɛma wɔn mo tan kɔtɔkɔfoɔ dabi saa aberante no yɛ target ansa kora na ɔbɛkɔ nti a meka so target n sɛ bɛyɛ yɛwada no mu me ne pole hyiae ɛwɔ yɛfrɛ baabi asɔkɔre mampɔn na pole gyina station hɔ a ɔno nso da bia ne moto no kɔntɔkɔ flag si so me kaa me yusu no mabrante mu nyinaa kɔtɔkɔ nti sɛ wɔhume kora na nitɔ kaa no mu a ɔfrɛ me bisaa ne ho na ɔfrɛ me chairman na megyina na ɔbaa na ɔse yɛbɛkɔ yi na me sɛ pole bɛyɛ wo kora mehwehwɛ wo na ɔse chairman adɛn mayɛ dɛn na me sɛ wo da na mmom no kɔtɔkɔ baase no mahu sɛ mogya gum a baage park ne si ayi baase si baabi mogya gum na mebaa no wo na wode nsa gu gyina baase no ho nti mebusaa wo sɛ pole ɛde asɛm
asɛm a kakyɛ me sɛ mede minimo asɛm a kakyɛ me ano nti Paul ayɛ careful ana sɛ baabi a wɔmakɔ nso ahu kasa no ne nya mu on the 30th of November 2024 Paul frɛ me anopa sɛ nsɔtemafo afrɛ sɛ ɔba hɔ bɛku no ama meka kyerɛ ne sɛ wɔkɔ saa tɛ ne yɛ wontumi sports ɛna wɔkɔ kineben ɛna te adwuma a wɔyɛ host program no ɛna meka sɛ ɔkɔ a ɔnka ne nti wɔn a wɔtie me nyinaa no ɛngogo saa 30th no November no wontumi sports ɛma yɛfɛ nsɛ Paul ka na hɔ no sɛ nsɔtemafo tete no so mbɛku no ɔba hɔ a wɔmbɛku no wɛnti na mɛsɛ ade na ɛkɔ so no ɛnyɛ sɛ obi ɛsɛ ne kwesɛ do ɛyɛ plan work ne nyinaa sɛ Paul ni bambɔ na sɛ papa nka wo nso so na woka kyerɛ no enti nka wo ka kyerɛ no saa na ɛwɔ sɛ nka wo ma na ka deɛ bi a ɛnke bɛtumi aboa no meka kyerɛ no obusaa me sɛ ɛnyɛ dɛn papa menyɛ dɛn wanya meka kyerɛ sɛ ma ne nkɔ busaa sɛ ogya yɛ ana wokɔe papa wo sɛ no na kɔ dwumadie bi a no a na ɔyɛ ne daadaa Paul ɛyɛ prayer Paul yɛ team manager Paul nyɛ hwee Paul ka bia communication yɛ kasa ma team no wo nkɔ hia kyɛ team no 3 points na yɛ ebi cup na mu kura na wodi a sɛ na wina Ghana Premier League no wodi new 3 billion sponsor by that league no so hwɛ park nko ball so ball ni ebi mini fi ha ekura park kura fɛkyɛ park nko ball so ball hwɛ nipa bi ne go hwɛ park tantan bi a sabe nkola kura mo ball so Ghana League yɛ bɔ no sponsor way no sponsor kotokokora aka so mo no team pani no e ka kyerɛ sɛ mo a mo ball na de be si nyɛ mo ahwɛ mo ntimi nkɔ eti ehu ana mo de ball no na bra wo ko kineben show so ana wo mo kasa no wo ka asɛm de to dwanti GFF de ana wo mo yɛ de fa that is why I make kasa asɛm sɛ mo anya hwɛ sister nkɛn so bi bɛyɛ bibi asa na ɔbɔ ho ban odi na wo yɛ deɛ wo so hu ni sɛ ɛnka nkyɛ nipa sɛ wontimi da Nyankopɔn kɔ anka bi da Bible sɛ bra so yire bɛfa asase nyinaa no Noah pɛn so no nipa yɛ ɔmagye so mbɛsi da akɔpem nyame asɛm a Nyankopɔn te soro kan ne sɛ ade yɛ nipa sɛ ɔbɛyɛ no bibia ntimi nsi ne kwan adentia sɛ nipa yɛ adwene baako sɛ ɔbɛyɛ bibia nipa ntimi nsi ne kwan entina wa mo ma anya adwene baako sɛ ɔmo kasa no so jawo mo akomo yɛ kombe timi so because of say nipa yɛ adwene baako a wonya sunsun ma ne bɛbɛ baako ɛbɛboa wo ɛbɛhyɛ mu ma opa mo benya nso bɛku obi wonya nipa mienu wobɛnya spirit ɛbɛhyɛ mu nkura sɛ monyɛ deɛ ɛkɔ so yi yɛn politicians ni adade na aduadua saa nneɛma wɔ yi abɛdu sɛ yi politicians abrantɛ bi gyina baabi di panini bi ata wobɛnya obi ama wa support no abrantɛ bi ka nsɛm huru wobɛnya obi ama abaakere sɛ wɔnyɛ bɔne biara abrantɛ no bɛwɔ policy ka ku no na wɔnyɛ support ɔbɛhwɛ bɔɔlo yɛfrɛ no firifie ama ne ba hɔ deɛ na wo deɛ nyina so na wo nti a wo de kasa me kasa as a spiritual person I mean the America pole wo no wuye no timpani na yɛ gina shows no onimwo sɛ wo no bi ɛyɛ me de sɛ omu so ma kye no me say onimwo no bi aya plan work mo plan na yɛ sɛ boy no mbɛku no because no modi ka kye no ɛna ɔkɔ yɛ krampo no omu yɛ ma so ma ni nwura park ne so omu ka kye nsa wo yɛ ma nwura so aya den ni pa dom egu park ne so no hole nkwa na papa no bɛka kye sɛ wɔdi na tam enti yɛ ma police asɔle ko bu nkotodwe so papa ne na pa ne kyɛw dentia nkomu ma na pie nse to na ani wo boy ne so no me yes no wo so ma na hwe bo no bia wo de mani pie nko omu pia ko no ga ba ko ye radio presenter o ye adwuma ma papa no enko obo pola asum ewo gate na wo boy na ekotro se na gang ne so aba a ogina ho enti okoto ya no de sika ne won enipa o ye na wi so beku no wonim kwan ofa so beku say adwe se bi ntoko bi kaka ne yakwa enko betu sika na woni nsa ho ne ho ba bi enye bato de wo ne mfia wo na kuma ma moja enwunugu ni mu enti pole wu park so na sabra no jesu ko mpanimfo na wo mo wan sabra no wo mantimi ambasi ni mu ko pin sabra nti eto kotokofo mpanimfo ne say at the sport mo frɛ GFF be 100 times man fa call kotokofo ababontia kasa oh yeah na Christmas was na mitie ayi mo ni mo omo so omo frɛ
Mama ka asem cho. Enna na wiase. Obi a wo so me nda ho. Na opɛ bambɔ. Ti obi wonu ka ni kunu on ka cho so beku o. Dabida. Open nipa a woni atora obi oye wini ana oye broni. Waka cho sa o mpɛ wasem beku o beku. Bibini wo no sere no no be yobone. If it's any petri osum, that is why we any power we are seeing more. The Wuhian say, Ukraine bambo, Pola division, Pola Gutankola 6. Hey, Or here, a shabusia. Will be ending life. Mamma is a woman near Nahua, will be what watching. Yes. And you say, young boy Gutankola 6. When a Juma, it did the power, even a busia. You could not watch me. While wasting colony in our life time be a bushing in a the band and planning baby the band or banny baby pa a shon colencia. Mamma can't tell who said media be no be abonnet to be young bonnet. Media me a jumboni be any between media me Ukumia me when I jumboni as one catch now. Me when I would need me say, but try by you fury. hey, My ever you fury. My ever you Juma. Ye Jimmy Casama, ye be ye. Say, Yajuma, Yajuma Cassi, Osun. Will you pay ye and I be ye penny out as a president? Susum, if you're in a Japan, you feel good in the amount. And you'll be out in a bay fool. Or will be a new beer for. And to mean a question, Suma, meaning the way the party, Nipa winning bambo, meaning the water. Na papa sɛ nka wo ne pole ananti akyɛ yi sɛ de wo si ben fie num ni ade a na nanti akyɛ na wo nso nim sɛ wo nipa bi ahia bambo ɛde nti na wa ama na ehu ne sɛ niema sei na ɛkɔ susu nsumu nkyɛ so ohia bambo obi a ɔdɔ gidi the best match as so ntimi for so bitin class agimidi obi ni wiase yesu kra ba yon so fa so obi a me no ye feeling nkyɛ sɛ kyenkyena e bi akoko na mpa de bi aso mukoko ɔwɔ sɛ me kyerɛw ahode e wom bo a betuma bo awo but me mfo so sɛ kyenkyena ko de ye obi fie no e na sɛ obi so fie yeah opa kama de nkyɛn bambo me fika bambo ho asɛm no e bro 10 years ni ti asɛm maka chense ni pase ade bi no hia wo wiase che bambo so pese wo nkwa trase ye na no na bi nya 150 140 ani ade trase nyini edi wo bele so ba e mo nananom na abehwe wo mo ensa no mawu anya wiase hwe nipa ewu wiase ampanimfo no kwaje ewu na nkola nkoa na ewu wiase why nkola ni bambo sa na mpanintu ni bambo nti yale basa e nipa ntiase e le bonipa because of say nipa kremo ha do bi fra wa wonya wo nti mi masa akola bi sha but nyame na ato ne ka atra akola me a meti wonu mi pe de mahunu wo sunsumo enipa bi a obewu a wo muro 60 years no enye nyame na ato nsafro bi enye no ma nti mi ni obi a say nyame timi ka ne say bi enipa simesi say de niema ekoma no enfie wo nanim no nti no e wo so twa ne na so no oba eye osoro ba be home no sa de ne bi me hu bi da ena ma kyerɛ sɛ ade bi besi bi asunsum ta kyerɛ nye kwa ade bi besi sunsum mu nipa wei ɛyɛ de Nyankopɔn no akasa kato wɔ sɛ ni nkwa ne honhom kyɛ nipa mu nkosi daa enti nipa ubenya frediosa akɔ adioso kɔ adiowɔtwe ɛna obedi na wa ni wawu na ato sɛ nyame na afo nyame mfa bɔne nso nipa wɛ nyame mfa bɔne nso nipa ka o ka sɛ wa ye bebe yie pen na wa ye bebe yie pen na wa dan fresh ni pole na wa ntimi amoa ne sa kwa no so ntia yo je pese ma o mu sɛ sunsun mo Nyankopɔn kra nhyɛ obi a da kwanye a me fa so nya be ye fi a kyɛ na kyɛ ɛne sɛ na me sɛ yo 5 years na me nya be ye na me 5 years ye wo me 5 years ah me 5 years ko wo me ba sa tem na me fa na ko be na ena de ma wo be ko kete na me di mo a di be nya boni ba 5 na da e jira be ye papa me nya no ma me nya yes abreba me nya abreba na me nchewo e kwanye ni pa fa so ye mo bo chuchu eni ni ba o no ji echini se bi bia ni ho ni po je chi so ni ba bo ni che ni po je chi so ni ni ho ya me na bo ni pa e bi sam za so funa nya pa po na e de bo ni pa so no na so ba ye ba na na me ka chi asa si wo ni mo ade do ya me de do yes wo so ye ni ba
Michigan Yamiba. The Ticap baby as Sudan, no answer. Well, and the number of bosses. What about the other Sudan? But you could choose Kapu. You can be able to say among. I want to be son of a two man's home. There is someone need to be different. Let me see the political. Say, Ayadia. I say, let me see my son neighbor. Let it the former house of my dad. What would you do here? I just said, as I say, what you will be the what you're planning, what you're doing. Sign and impact here. So, when you bound down, bet me to one country, a sailor, because of said, what you do to take. What you should take. If you are seeing an alcohol, the pure one, if you want one who will not swan or the number one day. Sarah, and how will you say, and then you know, the power bosses are, and if by any bound of his set, if you must send this customer dainty, you be the tip of them. The sense in the back, you get your shoes, and then what for it is so to me a boy to give her mouth. Dana makes that in Siena, and I'm first, no means you, yes, I jump war. So, Mina, but my class here, the day. The man here got to say, is a mono. I was from some. No, Lupa. So, Chelsea, who are getting a meal? When you are getting a meal, no, but I want Chelsea in the meeting. It may I want Chelsea in the meeting. And your man, when you are going in no way, but 3 years old, young power Indians, you will come out with it. I went to Papa. Said you are too poorly, so we'll be sure. We'll be here. Now, why Jim be a time and me as I deal with you, and you cry in me. Why Jim may be a time and yes, so on, no, or person with Chinama appearing here. I don't catch any person. Nipper Pia was so clear to me, and we had to slap your intimate and their man I don't feel. Send no be a dower than no be a dower. No, be there will be a day. But the being so I did the whole night when I had into a flower. Titi more Busha, 7 million, and shooting in IBB, and the Macomaso. The big one problem for them when I say fear now, Timono. What the person if you knew, the be a low floor, or be a year, what they say, the double floor, if you now, every one of us will see, or if you need a year. But so only Bamba, Sadia now should do problem. Because soon someone, you'll feel penny or 2 years. Ah, 1 man. Because you never anything. You did myself, who were you feel you about me? I got the door. The minute you seconds out, not the few should now the country. What's the main for you? Tell me, he doesn't make you feel, and I'm a say what you want. Abrabana, I can't do now. I didn't also manage it. I didn't tell what bra one. I didn't tell what book because of my suffering. So for now, organ, and yes, soon some also your mouth. Why I am by person. We some and also more shall say about when we now from the free heart. Yeah, you move to Madia. Maybe I know me and not somewhere see and now some see. Depend me pen and few more Ghana. Oh, you know, so the late Jerry sorry. One now, but the house, oh, a crack. You will be a dollar to see back, a pump place in the free back as well. Anna. Your favorite baby, she am up on board. And you saw MC that and I, what film, it's the last 2 years. No fees. Send it so more, because I said, I come up here, some more than that. Just a little. Abrabana had just 3 points into you could get what you did. But we went to imagine just 10 million. That's it, you will be I decided. So many as I was going and it will be a job. You try to cut 5 million. No, 5 million you try to cut. The poor Baba could have 5 million. The people are 826. Papa, I was something. I didn't a year of commerce, you did 2 a year at Ghana for you. A dear son, I walk out here, you pull in a book. The money in the year no more won't shame. A dear son, I will catch her. They catch up, really, and then the company said, listen, put my branch and brow play. Oh, party, I got to continue. And no woman was a water. The deep guy was a water. Mapping for that, the bishop. There's a poor crack. A bit young. Why did they when the team just say, I want to.
Islam penny for the free and not between 14 years. The penny be said, the Islam said, no family for every right and 10 years. GF4 and the police had you people who come here, who are going to go company. The Islam. When you ask me, what be ya? When you be a multinational. Media may can pay, said Tim Urano, Ignatius Ampino. Man, running there in a match run to one, then just said that. Mamma, you was a gunner on Brawa. Now, Mamma, suddenly, Mana, young granted and get through. Mamma, granted, the slow for 2 degrees, you can't walk. The young family, a branch and a man. Now, branch and a man, and Jaya, don't the bosses. It's only be. Obi Bro, so my dad gave me. The idea to be so. How did they be so? But you'll be through one. And tell me number or family number of friends. Me and this should do mamma. And you may hear Bambo Chippy Pia. I was as so. Bambo, said the power Bamba. It is a polar Bamba, the guy got one from so, what kind of one Jim was over? You can even see what Quavo about when Jim go. He does a car, never say, and now by Yali at once. I just say, and I get everything. No time. It's a better push and show. If you say, Pony about your number. And some of the kind of just said, we never want to be here. But in number say, Tim the money jail, and see us with your corner. The number was screen is one. I pretend I walk, a hen I walk, I brought some other give Fremen. The number ground Fremen number. We are Golan Fremen, Open so Fremen, I catch your man and have a passe. But I need to get some in the casa. Now on Fremen. Then Papa names are only problem, not only the tower. No. That was when no one was soon. When I can dream that so, that some may have come for you. Open baby do tell that. Then for me, welcome, that to me, you know, not a crime your mouth. That I said, what brown you and in trouble for me. Needing come. The number of the screen is on a good circus, and me have a number no. Frame needing come. 0558 26 34 65. Yening come on the Bacassa. Medasi Prophet Ogidi. I don't know my and a Burma find my idea of commoning in a sea. And some do one and yet you over few person show adventure. A find the honor must do adventure and before comment section. Yes, media and free natural wandering. Near Santana said, same place I didn't train me. Eddie, mamma, make kind of games are high too much so.